Sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame o ma de hye ena so bio NYANSAPO abajafo na ya hye yi akora ba magema konya na ene dwumadi a ana asem tra yebe bobo hu no ene apam de ne apam tie ye dwuma yede na medie mu amanya mi wura bi na oburu fie du ngotwe nti memba ono abone din na wache ne bobre na fe yede de ka ho no abrem nti kada chie adawruma akwaba ya me de yo na ho te sei pa cho me huye na ho so ho te sei na adawruma yeti ase kuma se bono se de nyame sa adawruma pese wa abo din na wo kire obobre na yeto ayen komo twetwen no so yo di kwa da fom edin kai asidanam de bema utwedi ampo basa kwa mi yadom yama ye nananom asase ya midini bema kwa mi eji na dodo na frame kwa mi esuo a mi ye adwuma ewo Kumasi Cultural Center amamre fie na me wo ninchi ni atwuma enrebehi nkawe ekwanso me ye santini ba nti oti kokoso na nanane krobia Asante kotoko na se etutu obentrubo an ho bo atuduro mu ose ade yo ofentem from mo so ni nanane me nana menam akweskoko akasemu afidie so NYANSAPO dwumadie ema aju ana me ma achi for we de enwanam o enkanam ho enokre kada chi kase apam a ene de yi yewra na matiefuo nyina atwe o madwene e de aba ye kase apam a atiefuo amohwe NYANSAPO dwumadie no se wi wani firi ho ba kokora na se o TV no o sesa na nana afram ahwra di o pia o apam gina ne ma bebre so nana na enema egina so no e dooso nti ye beyi bi aba matia mu ye ka ne ya ba be kire enokre on se apam no obu ho a abrante ne ababa wa asi so omu di agro no omagro no mutimi so twan nti omutimi hyebo e ka nsem se minu mienu ye do no entemo nteda no ba na bisa no se e de na abetimi e de ahye me bo se o ma me no do no emunte be ma no so se oh besumetimi ahye obo se sade a ena mienu yenkofa bread ana yiwan na yemfanti yensa no na moja mienu no oti we no kabomu a eche se moja no akodi afra no masoni e de agu kuram afi obo se sutini bi wo ho a no mukọ no makọkọ masem e de akire nsuo na etene no ne ye de kura no asi nsuo na ni na nsuo re de kọ so hwia wo hunu bi o hunu bi em ano kire sei nana se sade a mekan sa wo hye sa abo no na wo de sa kura yi ekosi nsuo na ni ne se nsuo ne de kọ no anhunu bi mu a e ya pamo enokre uko nsuo no mu no o sa hye nsuo no bo moja pam ko apam ade moja ye kura de ehu papa eno no ne ye ka apampa no a ehu no e ya apam kese ye pa na se nyame amwo na wantimi anni wo bo hye so na ekoba se ntitimu bam na no oba ntimi anware enu na ya na eye nsunsu aso edu wo se nsunsu aso no edi wachi saa eti saa kura na ekoye no baby obe saa kwa kope edi aba no akura ewo hen kaka kura kodi adwene bi yam ekodi ni yam nso dia eche se na ye o madoa no so kura betimi akodi ni yam ya asem o enti saa apam no emoja apam no eya ade a emodu ti mesre minua no memma me maame ne me papa no se ukodi saa moja fra we a okọ kantam kese pa apam nana ba kunu no ami na wada wo ma so bodu na me bisa se so me apam no ye no mo antimi anwade se do mo hye bo no a ni ma ben sa na timi to wo no nana se wo hwemu a omu ye saa de na eno na ma
eya na enipa ni wo ho a omo bra omo ankasa de si so a omo bo no edu ba bi a timetro chima obu ahwe kro timi ye basa efise ti se wakọ akọhye aboade ewo nsuom na wantimi ani so wani so de a nsuo ni da oka ti se wanya ankọ a da bia na wo niema enkoye sunsu aso be ba wo so saa wo ware kura muntamu no nyantiye no se apam no wanya kura na ansa meka de wo beka ne se awale no antimi amaso a oba ne ko ware be ma foforo a enyina se be ma no soso e ko ware oba foforo a enyina efi se saa ware no ye di ka kan a entam pa twamoja a ya apam aguso nti wan hwe be du nya saa oba ni namu saa a chese e ma wo mobra bi a wo betimi akọ anim nti yewura eno na esa atiefo ne o ma ye hwe no o mo hye ne nso se NYANSAPO dwumadie no amamre no eno anti ne wa eno ye wa ha no ebinu no ene se ye hwe mu a wetimi ko wie nkrofo ya de basa basa ni edo ne dam bi mu ana ndie nka ho oh nana sabe ewiase so obi hwe nsuo agutuwa mu a obi na gina nchen esi hwirodo ma no dabi ono ase ni hwirodo wo hwe nsuo ade agutuwa mu no na toa no ankese esi hwirodo e ma na ho tizuro da wo ka ne no awo ba bi na kwankyere ne nam enam etimi di unya ma eduru ba bi a ne bia abofra bi nso anyini onyini na obehunu se saade we sei ye fi aha ama ye nua bi kwa aware a enye ya enu no sutimi hye nipa no enkura se da bi se da ade ni si kro no ma nhwe ni ya ebedi nsusu aso obebre me enu so sa koyi apam foforo aba dubon se otimi tu ehun anamon se bia nana okọ busum bi ho ana okodu nsini bi ho ana okọ kremoni bi ho na ye kremoni na kremoni a oye du nsini a okire aduro e na meka se bi nche se obi ye kremoni a e che se obi a o wa aduro enna na afram se otu anamo sa won se okọ a se nya na edi onfie ho okopre ho ban a obebo de wo fa koti kwa no nka mpare no sa na no so no a ye ka apam no enu so ensunsu aso ni bia sa enti saa de mojafra na pam no na so obi susu hu se saa de ni di enya ofie ho a obetime etu ho anamon na anamon na o tuo no ebi na esa ya apam atoso mi yenu no efi se okọ tina man so okọ ye konfo ye bisa okwanso nana ye fie ho de ye kwa aware a enyina nti sesi ano de ye pese nka wo boa me na me fie ho ma ne mema ye kwa aware a ejina emo ma ware ekotote afa u behwe mu no na konfo no so se ene ese me ye amane ne amamre ebi gu a ehinam sa ketwa aketetua nketwa no ye bigum na wa ya amamre a odi si sa apam no ano kwan sa yale basa na se awale enyina no na sika ntomo nsemo sa nana na wa kire se oba betutu fie ho mfimfini na fa hye ho eni akwankyere a apam akwankyere bi no ode baba be sei enema na enka sebe ebedi unya no a wu trafase no afase no ti wo de ba na wa kire wo se tutufom na fa hye wo na de ahye wo wo de se won so a udua broni o apam no u bedua ebi no ya dua bi na udua ni wi a afi nana o se kataso eda ya ukude no kone kogu sunsa eno ya pam na wo kobra wo so sumpa fenam ebehie eno na se no ye de wudi ba begu ensa no ebesi niama no a ka enye ne ho kwae na enum uwe finsu se eno so ye esa ya pam eno so ya pam ena na misuro akire apam no sunsu anso edi akire na me ka kire se edo so bebre ti se obedua se aduaba na se aketetua no be hye fom a na waka kire se ukuada ayeda bone ukude ana akosie ana abosom bia no gusunsa
ese bosome no soso na ugusun saa ti se nyame amoa na se wo no akwaje wade be hye ho no ufiri mu kwa akwaya apam foforo asa be hye ho na menim se ne ne tete ne doso saa ana ne na asa yeyi ni ti dodo na afra sugasi a wiri pebre me de panyin si de mani ahunu na mudi ho adanse sebe me akwala na so me nya akwala sa mfie aduanan wotwe ewo ko anim ene akwa wo nyina che menim na na mutena nso e wa bakwasem mu esua mpanyin nsem sa apam na ye kan wasem na hu susu aso ni o ono ko ye no wankire obi sede amane ana amamra obeye ama no eseme kumutimu pro enti eno nsoso no asa be ye dua foforo afifi ofie ho enti honhoma udua sa apam no asa ba be ye kese sa enti esa be ma susu aso foforo ani enti wanhwe utira anye yi a efie bi wo ho ayese be manim emema nche ofie ho ye de sa na ko ye no fa no mpanifo nyina afiri enti mema nche ofie ho no eye sa amane ni amamra ukwaji baaye konfo no anabosom no ekire wo se afi bi atwa so moja uso antimi antwa ukwaji baaye so ama na bi amane enti woni ho no ensunsanso no asa akwa enti dia bosom ne pe ena oye nti ubo no anse bia moye titiri wa wanyina uko mfi aduasem no na afi utira anye ya na akofa etware asa be fie ho akramo na na me bisa se sebe yesi tete no ifi wasi nipa nim na wo mo de bibia ko gina na wo mo wo na ebi asika de wo mo nya bi fi ho ebi wo nso a ifiri nipa nim na sika nso nko a eno nso we wo hu susan to bisa na so wo se begina no ene apam dwumadie no ene ntamka no ensunsunu ye bia heda ni ntem aye be se pare ko na ha bai chase ni nya banyansani fo na chese wo tam so on se o ka we efie bi wo ho a yesi enipa enim aya pam di american si e ka se nyinche ni fie ho a na e de ya ewumawu ne wo fie ho a aya pam because de okwaji baaye no ana se de odi chichire ye no wa ma onu bia ehunu na wo fase bia ehunu na wo firi mu no wadi mu ade na atimi amanipa na che no wadi saa eboshe no so nti edi unya ma odi unya akra wada wo so bodio na me ka mpene se sebe ye che no nyam no anya benum gwa se ba nka wo nka ho saa ni be ko je na wo nka ho de sire na hu sunsun aso de ebi we hye wo so se ya busua se ye ka bretu abusua se wo ye bretu ni na fie ho wo ye bretu furuma ekura etua wo yamu yi eno enso ye furuma efiri fie ho a saa ensunsanso bi aba bi beka ho onse dodo na bitim kobodua osma bo asa na yire ne ma sanka nkola yi omu ankofa ade ni bi enso saa ade na ode ba fie ho no a krono aduane e okowia baaye no ana bibi ode baaye omu nyina bedi ye no ebi aka na sefo na na se ya bombusa so bodium abunafo ye sempa o se ye de keku mi twa me ho aba mo ntwa mi e wade se mama me se mo bo se mi twa me ho aba me se mo mre me na me mre mo na program ogusu a wo hwe na wo se tie brakupe wo de bo ba kokun ma mienu wura fidie na so de me se ya to din se NYANSAPO no agye me se ba bia wo bia se amamre nti ene wo ha masabedu mi wura akwa ba bio ya me de na de ka mu ananka me bisa ene se ncheche mu no kodi awade mu ana abusua mu anyam bia no etimi treko ensore ne bibi ate sa ho so ho jo ana je na nipa bi ka se mahu mojafra no de ne na mafo no tayo pa no se omudi moja asha omo bo wa wade kwa so eno ya apam na apam foforo bi esa ho ana asem bi ho bi kan wa ntwa moja ngusuku eno so etimi ya apam ana oh on say ye kasa ye kanu ya kan kasem ya Asante ye nkomo ayedie nyina no se mpanyin krase se woni abofra ekọ afuom na wo soe no dua bi esoda bia soeye
na da obeduru ho no wodi ni twam no akra na otimi esugu ne yam eno wa hwe na ni kura anka wanim bi wo fra na fuom kura won ko bi apam de wo so obi bo a eya apam so wo so obi bo e bo se no ye wo mbebre ebi wo anye se bi asebe ene blabagiska na wan fa amame a eye apam na mum se wo ti wo na maka ena na me chem bi se ba bia ye gitumi bi afiri bia no ukọ na se wan fa aboade anko a eye apam anya sa me kan kura kire we bedi unya nti twu ho firi sa apam e bo hye no emu efize na afram oko oso kwa akopeba uniba eba okọ ye no wa ka kire wo se fa akukọ bla fu odwan bla fa sika bla afi odi akukọ na odwan ni nyina akọ enkade abiem wawi okọ ye no nanana o se edu ebrada anadwo sukotia ensu edam ho mukotia no komu anadwo dumienu ekokọ hohoro ho de dudu na bi ho a eba wo kosene no ebi wo a wutira nye ya na ba nsuo ni koyi ama ho no koyi yarefo nana apam no nyasam kitwo kura akokọ ne kosua na odwa ya mesere nana no ma me de chima wo ho na me ka se bibi ankoka papa anye jirere so ati ase na wa uko nsuo no mu anadwo dumienu na akodware a o yesa ni nyina na spirit now anase ebeka se tumi nu a ewo nsuo no mu no o ma oba ti se utira anye ye onzu obi wo ho wo ba afi wonu no ho akofa nsuo ba bi sebe akola ntiwa na nu twa nsuo akola no kra wontimi nante na asa ba ye suntudu asa ide asa be si uso na chese ade bia emrata to bia ye chese apampa chese wanhwe ni ya usuni ni wuntimi ko na nkansa aboko asa de nanka ko bokeshi chese so be sna de so no sa akamfo na hu obi aba sa na hu mra na me ya kan ni me asantini efie nipa ase kire se ya wo se obi a na etifi obi a woni no sa onim ebra efie nipa e kire se be afna ana akwa ana odonko no ono ka de kire obi a woni no ti mo aye na kasa wanyina no yemfa mra mo nso ya sen NYANSAPO mo ko mu nti ne ho na mamre nti ne yete ha na emadwumadie nya mra se de be ya betuma atama ntirima nso abesua bi na mo so de aboa wonu a ewa akiri no mesra mo adawroma sirem di ka kan na mo so ya sen na dwumadie yi entena ho yemfa mo entirima ne yanhwe ye bedu bebi yan ya kasa ahwe abrofo po na betwero de abre ye sese ne nipa aba yensua mamre enti mo no dwumadie nka ho ye nkira foforo a eba bia ne se na me kase efie nipa kire donko ana akwa ana afna enso na ye ka fie nipa kire se obi a oni no na etifie